Atemmufoɔ ti dunson. Na ɔbarima bi wɔ hɔ a ɔfiri Efraim bepɔ so a wɔfrɛ no Mika, na ɔka kyerɛɛ ne na sɛ. Dwetɛ 1100 a wɔbɛfaeɛ a wo deɛ wobɔɔ ho dua, na wokaa no m'asom nso no, hwɛ, dwetɛ no wɔ me nkyɛn, me na mefaeɛ. Na ne na kaa sɛ. Awurade mma nhyira nka me ba. Na ɔdanee dwetɛ 1100 no maa ne na, na ne na kaa sɛ. Yie na mayi dwetɛ no afiri me nsam ayɛ no kronkron ama Awurade, sɛ wɔmfa mma me ba, na wɔmfa nyɛ ohoni a wɔasene ne agudeɛ. Enti nso mɛdane ama wo. Na ɔdanee dwetɛ no maa ne na bio, na ne na faa dwetɛ 200 de maa ogufoɔ, na ɔde yɔɔ senhoni ne agudeɛ. Na ɛwɔ Mika fie. Nso na ɔbarima Mika no wɔ nyame fie, na ɔyɔɔ asɔfotaadeɛ ne abusua ahoni. Na ɔhyɛɛ ne mma mu baako sɔfoɔ, na ɔbɛyɛɛ ne sɔfoɔ. Nna no mu no, na ɔhene biara nni Israel. Obiara yɔ deɛ ɛtene n'ani so. Ná aberanteɛ bi wɔ hɔ a ɔfiri Betlehem Yuda, Yuda abusua bi mu. Ná ɔyɛ Lewini, na ɔkɔyɛɛ hɔ hɔhoɔ. Na ɔbarima no firii Betlehem Yuda kuro no mu sɛ ɔrekɔ baabiara a ɔbɛnya. Na n'akwantuo no mu, ɔduruu Mika fie wɔ Efraim bepɔ so. Na Mika ka kyerɛɛ no sɛ. Ɛhe na wofiri reba yi? Na ɔka kyerɛɛ no sɛ. Meyɛ Lewini a mefiri Betlehem Yuda, na menam merekɔtena baabiara a menya. Na Mika ka kyerɛɛ no sɛ. Ɛne me ntena ɛ, na yɛ me agya ne sɔfoɔ, na mɛma wo dwetɛ du mfirinhyia ne atadeɛ biako ne w'aduane. Na Lewini no hyɛnee mu, na Lewini no penee sɛ ɔne ɔbarima no bɛtena. Na aberanteɛ no yɛɛ no sɛ ne mmabarima mu baako. Na Mika hyɛɛ Lewini no sɔfoɔ, na aberanteɛ no bɛyɛɛ ne sɔfoɔ, na ɔtenaa Mika fie. Na Mika kaa sɛ. Afei na mahunu sɛ Awurade rebɛyɛ me yie, sɛ manya Lewini a ɔdi me sɔfoɔ yi.